Bresusem ngoma etosu mienu tidu. Na Rehoboam sim ko Sekem. Na Sekem na Israel fo nyina aba se oribesu ne hene. Na Nebat ba Rehoboam a owo Misraim. De ofri ohene Salomo anim dwane koye no te. Ena Rehoboam sani free Misraim bae. Na osoma ma wokohia no bae. Na Rehoboam ni Israel nyina ba beka kire Rehoboam se Waja ma yenkonua yedru papa na afe yi waja osom denden ne nikonua dudra odeto yenso no mano nye hare na yensom wo na oka kire won se ha na nsamon samra me nkyɛn na oman no koi na ohene Rehoboam ni mpanyimfo a naja Salomo da so te ase no na ogina nanim no tu agina se efo be na mori tumi na me de akobua oman yi na oka kire no se Se woye oman yie na wo so wonani na wo ka won sempa ene wo beya wo nko a na nyina na oja mpanyifo no fo a otu no no na oni mofra a oni no nyine ya a ogina nanim no kotu agina na oka kire won se efo be na mo so mori tuo na de akobua oman yi a obeka kire me se yikonu a wajade to ya nso no so mano nye hare no na mofra oni no nyine ya no ka kire no se sei na ka kire oman yi a obeka kire o se waja ma yenkonua yedru na wodi ye ne harema ye no sei na ka kire won me kokromoto sesen meja asene na afei meja di konua dudru soam na me de metum konua no so meja di mpre na hwemu na me de anyanya nkire na ebehwemu na Rehoboam ni oman no nyina ba Rehoboam nkyɛn da etoso miensa no sɛ de ohene ka sɛ da etoso miensa no monsan mra me nkyɛn no na ohene no de asendindin bua wɔn na ohene Rehoboam gya mpanyimfo no fo a otu no no na ɔka kyerɛ wɔn sɛ de mmɔfra no tu no fo no sɛ meja ma mu konua ye duru na me de meto so meja di mpre na hwemu na me de anyanya nkire na ebehwemu na ohene no entie oman no efiri sɛ Onyankopɔn na ɔdane no saa sɛ Awurade bɛma n'asɛm a ɔnam Siloni ahia so ka kyerɛ Nebat ba Rehoboam no atim na Israel nyina hunu sɛ ohene no entie wɔn no oman no bua ohene no sɛ Cheba be na ewo no David mu na yeni ajapade biara nso Israel ba no mu Israel monkoma fie afe David hwewara ufie ɛna Israel nyina si mu kɔn afie mu na Israelfo a na wɔtete Yuda nkrom no de Rehoboam di wɔn so hene na ɔhene Rehoboam soma Hadoram a odi adwuma toɔ so no na Israelfo no si no aboɔ na ɔtɔe ɛna ɔhene Rehoboam yɛ ntɛm foro tiase nam sɛ ɔredwane akɔ Yerusalem na Israel wai free David fie ho de besinde